onua efi se ye si 2025 me de problem bebre ubeti boko ubeti ha ebinumu chese SS police won yema ne ade na we de enne yanti asem de Anyinahini na chese omo obi awu omo kosie no onse kuro bia ya na ye gangari a wo bia ono fi se ono oyekela ewo ho a chese tem bia wo hunu no hye sojafo atare bi na abrante bi a wo Anyinahini no ono akosie sojafo atare bi a won de wanye lucky ema sojafo no ebetwam omo hu ye no omo so wonwra atare ne mra aworo soro na ba omo so wonwro down no so nka ho down no so de ebasa de a na chese animguase ya ba wonu chese mrante nyese wonam keke utum se enioma bi chese gugugu na sene ade na so wonwro no mfa sa mesin ko de a ebeya dinti wono abrante nse so prepatapa so wono wonwro na ho na akofa nsensem bibira aba ama asojafo yi ema atuso a panyan omakuno na areho ensem no emu do ohun ensem no se ne investigations tie no emu do no omu nwie kura antum yenkoko history no na ye mfensua de be ya sojafo atare kura me yenhye biem kura yenko se ye kwa kosie no nti ye kono ya blame na mo ye de omu di anim a aiso omu bo mnante ne mmaba wa ne ho ban ti amere na ye kono ye hia sojafo okwan so na omu park car no se US Army ana omu se onworo mara ana oworo mo nti oworo mo no ana omu se onsan woro ne down kura na nye soja down ana oso won hwehwe wa ase nti wontimi nya dan enworo ti yo ane se ba kwa dan abba ne so oba ne so no oye na adwen se akwa ne nya dan njani mu na oso won njani mu ehu an se be 4 5 so start omo ye dan omo ba ne so ti ye no okọ na chisi na ba kwa ye dan born nti ba kwa boy no oye se masa dan ti o ka se masa dan no mu ni se like oni we ni be dan e be struggle na mu nyina be tugu ni so ti omo tugu ni so na baako e woka anim na osoma sniper ne ba ne so baako pe hu ya ne se wa den wa to ho ti nti boys be form so omo kan ho ho hu ya ne se boys ne so den omo nan obi omo yese omo dwane na we atiato we so dwane we atiato omo nyina so obi na ma bubu omo nan no menyi ni se be ye biem nse ne minnu e kan sa ne te kontompo bi ni asem sa minnu no ya freba ko juve de tona kan na na e juve kofi usu ana de wawu no a wa fim no ya frenu kusiwi but ne dipa de akosilala ana mienu aso wa ha amude minimum amude ndi no amude no na police for no ntiti mo mse obi ayekosie no ekratu are ade soja for na ekratu akosie no obi enkra weapon bia obi enkra he yenu na efu omudidi agro so that is obi no okra second ebusiafo we eye emrantewa bia na wo ho brat renchem siye ana wa kirekiremu se ne kwasem ni dia kwaso no de ano den papa ye bo modin bia se ye benya yama ne boni Benjamin Kwatin na ye busa se enei dia na ekoso nyane ntie kra se empanimfo ne abamofo bi o mantem ha bebo sese akọ na ahwere wade hie no ebusuafie na ne ekoso ho nom no enkyeremu ahodo de nyina no Benjamin Kwatin edem onya maaye die akra ento asa se aposifo akasafa aposifo akasafa ya to ansem ne so na ne asi ewo nyinahi ya ye ka ho asem ya asrafo ene timamufo mabunu bi ede abo ani nam so ama se ebre kasai akosilala dodo na afren kushivi wato na nanom wonse do ya nipa miensa bi e ka ho wompira ano anye den mu bi kura be piem okonfa no cha ban sabia no eno aka ho bi ena asantema ntam yimu post commander panyimpa wono na da wona no asantema ntam DCOP Emmanuel Taikujo woden sama hodo bi atodwane ne nyina mu nso ba bia asemi si ye wakọ hwese na nioma kofa ye wona wa pokura wa ena krachi akozila la wonse do no wakọ akwahwe na mu ne nioma hodo ya mpanyimfo gu so wo be papa na ahwa de kropotia nam so na no na aka hu bia panyi kyerese enei efribra asem ne ba ye no obi a wode oka ebinom se wo mo aprapre ekoso ebisi sei we mo ka de obi ane de wo kyerefa eno na aka hu bi na post adwumakuo wa santimental kyerese
na ye kasa wonu mafiri hwehwemu ahodo ase enti obi anka na komanto ne yam ebretia bi de nam so pote ema tututo ba ya sa ebrei enipa ba kwa hwere ne nkwa miensa so aprapre mu oden no na esi ye pote wo ne beba ama obi ahunu se ne nioma ekoye ebusia for me boss sak machi akra bi na ya ma no boni Benjamin Kwate aba ahoma ne so nkomo ya yedie ya wono ene pani ya wadi akira emunchemu ahodo wode bre ben ma hen dede nyamiase ben on wadi akira free nura free bra oni woni hu asem bi di nkomo besisa post for the Krataba Mountain so besine my update die na ekoso ewo Anyinahini mpotemo Obina said Yedika, my tearful associate. Me update Abanan say, Baby drew a year, Yemi Nana Usu, a member of parliament. I walk at Chuma and Punua, Akayahu, Ama Yaba, Amasabi, the 200 year, a call police station, a Jumiro, any an nano, a man about police for their mind say, Bibi Bonnie Bia, Institute, I have you. Nina say ehwehwemu na se ye omu hwehwegu na mo ba bia enukrenida na omu dia to sabia no asabi boni bia NC sabia ye ne MP no for hospital ho Anyinahini government hospital ye kodu ho no na platform ye no na omu try no de na omachimi avishadi omu ama omu akofie pempe ya me no kasa ide ya ba du ye kushevi efie ba bi ono free no efie ma ba bi omo na sabi ye wa bondi afre this abedi dimadi na ye die no ye ni die akire die gofo kan ne se atentene na omo pese wo de free mu no ene omo ma free no police fo emo modern no munye asem ehwemu no mu atentene ema enfama omo nti obusa ya na de ekoso e wa no na emna de sie nyina achi ne de bibibo ne bia ensan etimi NCBO ben me pese e bebo sesa ko empani se da de fidie no nko na ho na nsrese obi obi antia na yase ebi ne ka so mrantia no ma anya hwe o mu gina ho na tuo no sunye nam so ma ba ko wuye e wodi akire de pote pa abufo bi bem nya de pa de sie nam so ma sa etuo ne ka sai no ko so busa ni me komiti na matese bu sani ye fi pa emergency mu o manfo no gina no e de ma ye enna no na se abrantu wa bi na ewu no ko akosie ewo abutie enti bra ko muduru eye Roma Junction be ho na Anyinahini Park ankasa so o muduru ho na Soja Car eduru ho no asa Soja phone car number ne ye 73 GA 39 eduru ho na omudi aben banenso se enipa ekwamu dino omunya abotre 89 ema se boys ye no mu no hu se abranti wa bako a efe no akwatilala a godro na afe no kushevi no ono na ho a ohye eye sojafo ade ye no ema omugina ekọ nten se onro eye sojafo no atade no enti omune ne digigira na omutimi ehoro esoro onro fom na osehwe nhyase to owura enya de sere ebitimi aboa no enti no ema no koye gigigi ho na empanifo bi ebepa achew de mano enti yese sojafo no etu anamo akọ omuko no na emranti wa ne mebawa no eyo madwese omu befa abo no ni ade dia pawo na ese ema musansi fi omukanua de na aduna se o videos ni pictures dia beba na tese ade abototo ni men train ni ade challenge ya kopimse woni shooting na be fitting by na se no na entiasie intimi eni duka yema aye woni shooting ba na man fotini jani fi o ye tia dan phone bi entemo mukan ya na tese oboya so mu ko na brantie na ifunu kan na ofinu no edi verika obi edwan no na adibikuta no se yesi kan se eyitu se ye de no munti ho so na odimika sa adi mu kan ga na se na tese edi mu no ade babiu
also use more weapon ɛwɔ no so a ɛkɔ mo weapon no ɛto tutu a ebinom keka bi na abranteɛ juve ɔno taabiri ɔno deɛ ɔkɔnfo ano kyina deɛ no emu ɔde paa ɛna kofi japan ɔno no anya mfie aduanan ɛnan ɔno deɛ ɔmutumi hwɛ no wɔ Anyinahini government hospital hanom ma taabiri yɛyi no abafie ɛna afred kwatin ɔno nso anya mfie aduonu ɛnan ɔno nso so ne deɛ no na ɛnyɛ serious nti ɔmatumi ayi no ɛde na bafie ɛna kofi usu a dodoɔ no afrɛ no juve ɔno anya mfie aduasa nsia ɔno ɛna saa bere deɛ ɔmo ɛde no aba kɔnfo anɔkye a wɔgye ɔno na yare hwɛ ɛwɔ hɔ nti obusa ya nyɛ akɔkɔtɔ na saa na asɛm no ben so diem kakra so diem ebusia bra Facebook live so take 102.9 FM so ben video ehwe die so hwɛ a me hu St Paul's Cooperative Credit Union omo signpost bi se si hɔ no mo na ɛhɔ na me hu se sojafoɔ ne car si hɔ na ebu ɛkɔ sojafoɔ ne car so ma bɛsie nyinaa pabo ni bi ma ne mɛma ɛwɔ hɔ omo hyɛ omo nyinaa no mo pabo na ɛnya asɛm ketwa na sɛ deɛ okan deɛ ne video ehunu die ekoya se timemufo no attack sojafoɔ na sojafoɔ se attack timemufo nya sa se de uhu video saa na esikie ɛhyɛ ase ne de nanka enye gidigidi but ebra omu hyɛ ase so mepa sojafoɔ no abo no bom ba kokra de na omu se na tiko etimi epa nti wode ne nsa so no ti na tiko no hwɛ ne sɛ memugya omu na ɔyɛ hwɛ ne omu so antra o empripra na je se wo so omu sane etu no omu so omu to abo no pam wo mu no na ye no kura na ye wo ni shu na omu to kopim se omu se abrantie no edi mika edika mika du omu ti a em se omu etimi eshutu no edi sabri die ni ni akokoto atentire na abusua ni nyina se omu pe ntino die ewo horo no ni enyamishra pa kwaso de de besie bia kwame ma branch na wa film ne picture na ntama na o soja fat abusia bra Facebook la ne so o take 102.9 so sha wa boss soja fat top and down na moto na odunya so branch bia bia moto ne ho no on say na tade na nkasa kra no hunu se minim se no se sekan na e bafo na e de a ade tuntum bi bɔ nanim saa so ho ase boha sa sekan kitwa biom di hyemu no ho ana wa bɔ ne rasta sa o twa ne ti fɛfɛɛfɛ nka so egu ne nsa o kyɛn sɛ de yesi na nkɔ bia hene o de atade asesa wo nkwa ana kyɛ sɛ soja fo atade ne hyɛn sa o hwɛ nso wa bɔ pa ti abranti of free mu nimfo yini ana abusua ɛda Facebook live na moto bi ho saa na sɛ kan ne hyɛ moto ne ho na o hyɛ soja fo atade no a o kyerɛ mu a sɛ kan hyɛ na taa so ana bi hyɛ ne moto ho ne nka wo gu ne nsa nya asɛm ketwa abrantie no afiri yɛbɛkɔ so de akyire na de benfo bɛka bia ya kana abrantie ni bia ayɛ ɔmo ho sɛ ɔmo de ɛtɛ bia de ɛsɛ me yɛ no na ɔmo bɛyɛ ɛwɔ mu sɛ atare no kanyɛ hwɛ because ɔmpɛ no ho asɛm ti no wɔn kɔhyɛ Ghana Army atare ɛyɛ US Army nanso Ghana ha no sɛ wo ebibimam ɔmo kwan sa no ano ɔmo hyɛ ntare na ɔmo betumi a pretende ɛde akɔkɔbɔ kro no na ɔmo betumi a de akɔdi soja ni bi bɔne because unu so yɛ onua soja ni nanso nya no ente sa nti asojafo no ɔmo akasa no ɔmo Ghana ha no ɔmo ayɛ madwen sɛ ɔmo nya ntɔkwa bi anko na ɔmo nya adwuma baabi a bibi ɛnyɛ ɛno nti no ɔhɔ ano mpɛ sɛ ɔmo teste deɛ ɔmo asua no ɛno na ɛne basa ɔmo kohyia baabi sɛ ya na akɔyɛ ahomte aka sojafo mo hu so nka ɔmo ntutuo no nanso ɛnam sɛ no ɔmo wɔ ɔmo kurom kɔfo ni kurom na afei nso ɔmo atake ɔmo no na abrantie no nso tam bibi sɛ ɔde kɔ ɔmo so wɔn sɛ soja ni deɛ do before complain no wo tamadeɛ sɛ ɔde kɔ no so deɛ ɛne kwan bi aso wonima de korɔ sɛ wɔn nsa no a obeyi afiri hɔ wɔn nsa ne kita de na obeyi afiri hɔ sɛ ɛhyɛ uti na ɔde ba obeyi uti na afiri hɔ na we abrantie nipa ɔyɛ ne tirim ɔden yie wankɔyɛ lucky ɛne sɛ ɔkɔkɔ shutu no baabi bɔne a ama ɛkono na nke wɔ sɛ nka ne nan kora obu ne nan sɛ ɔba wɔ so obu ne nan a ɔntumi mba bio na eduru baabi a yɛ nyinaa yɛ Ghana fo me ka sɛ kroma no mo kai me bi kuro bi free area hɔ na oyɛ saa ɛde ɔtan ketenkete ɛde ba ba hyehyɛ even sojafo na mu kura ama wɔkyerɛ bi no sɛ bɛsɛ bibi ne ne nkɔpatant kɔ na obohu sɛ ɔmo akasa twɛ ɔmo ho na ɔmo ɛde ɔmo bɛko atia ɔmo ho ɛha dwene
saa de we soja for mo hwe no mo nyai saa de ne ye obi hye atare no a enye problem ono a enye hwe se in case se nipa on committee ya o committee de na mra ne wadi jo nye ono kwa ne hye soja atare nipa bebre nti soja for no so fa baabi no o ma anya ade kra nti e de besia ye be sese mbo subscribe na ma share na amaya hoden ye de more videos across abroad.